before you. Hey, heaven and earth adore. Oh, mighty God. And you can't with you what you do. The slow young is when you put the end was through us as this one was said. We didn't put on the 2 million. And I was so was so big. And you can't come with him. Amen. Amen and amen. Amen. When you go for a slow piece, what you know, that's Sompa TV, Sompa Radio. Minister Comfort Yankopon a slow. So I'm your flock or the Mahiwan anymore. Sabre the young Sabre. Now, yeah, can't say flow, be so flow, be so on fun the TV into Sompa TV. The radio no so on fun to Sompa Radio. Na Yame Aquano, the Yankopon Sumano, I remember. So on for him, Tassam, Emre Ghana, my Riasimani Nano, why a crowd with Fidiamo, Yabakon and Chai, na Yakomano Aquaba, Bishop Yamo Aquaba. A Joso Safo, a tear for near phone na 80. Mamma Fassa, Aquina is so Namechia Sompa TV, Asha 4, ne Sompa Radio, a tier 4, ne Sompa Facebook, or your phone na me Mamunina Acho. And now, and you may so ya da fofro otumfo nyankopon aye. Yes. Enti baby be o hwe me free a o tie me bia. E ya da awrade ase. If it's a katramada wa bodwam na mojare di umu afro sane no, e trese ne da so e wo homa. Yes. And now, and you may e bra so say di Cedar awa na e bra wo. Enti sabre di emesro se obafa o 34 no. Na wafra wa busuani bi wafra wo nua bi. If sabre ya yedru so ya bra ya betie onyankopon asem. Yes. Onyame asem anyame de bo wiase. O se asem na wanya atenti ho anya afi. Yes, Lord. And asem no so ya ba na anoden. Amen. Anoden pa. Hallelujah. Amen. Na yetie nyame asem wi ya ye begina so na ya bompai. Amen. Sani amrabia meka se mene nyame ma na ehia ewo afidie so. Obi oye nyame ba anyame do ba asase so ma botaye eno na ya ba se ne be ya botaye nti anyame do ba asase we so ebebem. Amen. Na ye wonuama ahodo bebre solitie nipa emma de nyame akanfa ho no mem. Ba ko ye se wotu atua ewo nyame asem so. Ba ko so eye bone ya nipa ye de ye nipadua na yesuban eye. Ba ko so ye di obronsam na nkasa wa ba asase so a onyankopon na nkasa ka so osoro fo nyina amuni ahrusie na afe na de ban tamfo na otwe ase da bi o ka bibi kire osoro fo o se afe na nkwaje aye de nyankopon de e wo hefa e wo soro na o se asase we sotifo de yenue ne yentwa adwo efrese obronsam asane abaye nchen na wafa abufuo kese. Yes. Enti nipa bebre hwa me abronsam na ese wo nyuma na emre bia me ba fidie so me bomoden ase me no ka ho mu nuama se na bia obete nuama ase. Enti ansa na ye be pon no so no enne mechere da ebe mienu bi ase na wani aba ho so if say eno so di ni penya papa na sabre de ya hwe wona ye ni omosom e wo Facebook no so frobina ka chobi so omo sompa Facebook no so send the link no ma no ka chere so like page no na on share no fa no comments so nya dan emra na Yehowa Nyankopon e be hira no Here na aba Facebook no so me ho say inshira ba gina so den maami jembe no wa gina so den Salina noche ejina so enyame inshira no Asamoah ejina so Francis Kechan gina so boss lady ejina so Flong so gina so den Solomon so gina so Zinabu UK so gina so Kevin Prince Kwame so ejina so ya mamu nyina makwa ba na anoba ya den. Amen. Sanya na wotwe nyame asema ya de ebre nyame ma ne se suban eya character point ya gina so no na wotwe ni nyina na wotwe insemfo ya de ye adwuma pa eya se kwan ya nipa efa so edi pesika kwan ya nipa the way we
make money and properties. Kwanya ye fast for edi pesika eni ajapade no ye bisa ye ho se eye kwan papa anasa kwan bone so na eye kwan papa de na de bebre yen na ye kwan bone so de na de bebre yen. God bless you. Hallelujah. Amen. Enti ene ye nsabre no ye bekọ ehimfomo ma edi kan 1 Kings chapter 21 verse 1 to 16 ewa. As ye bema osofo Emmanuel eje akan ntentem ama ahwefo me pese utie nsem ne ye. Samre Cedar wa etiefo ne ahwefo nyina obi ampa radio no to sanye nsuo de light edundundundum nse koso no pe radio tete de ani bi pa de ye chim no no de eka tete ne GBC 1 GBC 2 wo mu no de edadua mu no ya pa bia no na no ohye nyame hira ye ntie nyame ase asafo na yezli ni na aboto obetru obi ye ene ye ka na aboto ho asem na ya ka ohene Ahab ho asem na ya ka na yire Jezebel eye Dazaba ene ye kom ho asem enti ye ntie ni yie pa obetru obi yezli e wo Samaria hene Ahab ahemfie ho Ahab ka che na aboto se fa obetru no mame na me mfa me nya fan turo efiri se eben me fie ho na mema obetru a yesne no ahya na mu anasa opa mema wo ehu sika na nabot ka kira ha se awurade ema ye mpare me se me de maja wunya maja no mawuja de be ma wo ena Ahab ko ne fie a wakum nanim na waboto Yezdi ni nabot asem a o ka kira no nti se wa ka kira no se meremfa maja no mawunya de me ma mo ema wo odane mpa so dane nani na wanidi na na yire Jezebel ba ne nchen bebisa no se ade na honhom aboto se na wonidi yi na obuwa no se firi se me ne Yezdi ni nabot kasai na me se fa bobetru no ma me gisika ana se nso se opa me ma bobetru ahya na mu no se me mfa me bobetru no me ma wo ana na ele Jezebel ka che no se enya wo na wodi Israel so le didi na ma bonto yam na me de Yezdi ni nabot bobetru no be ma wo ana ode Ahab di twetwe nwoma na ode ne nso ano ade soso ano na osoma ma ode nwoma no koma mpanifo ne adehye a wo kro no mu a wone nabot timu no na wotwere nwoma no mu se mompai ma oni muada na momfa na abot entran nkrofo ne eti na momfa malema baanu a woye mma ahuhufo nyina nanim na oni adanse ntia no se wadome onyankopon ne ohene ahono shano so yempa marema mo ye de be ahufo enti enye ye pan so nko an na ye woni pa bi a bronsama bo won pa omo asi owo kwan so bone no omo di no kure enka won saafo no wama wo ho kwan se on se nuama nko an onwene ho se obi bewu a onfa ho entitie ni yi o se na monfa no mfiri ho enkosi no abo mani nwu good waso na kromfo mpanifo ne adehia wote kro no mu no eye se de Jezebel ekra wo no se de wotwere ngoma wo de koma wo no mu no opaye se woni mu ada na ode na abot na nkrofo no ti na merema ehuhufo baanu ba betena nanim na merema huhufo no di adanse tia na abot oman nanim se na abot adome onyankopon ne wohene na oyini firi okokro no achi kosi no abo ma no wi ana wosoma ma okọ Jezebel nchen se wasi na abot abo na wawu na Jezebel tie se wasi na abot abo na wawu no Jezebel ka kira ha se sori kofa Yezdi ni na abot bo betru a ompese ode ma wo gisika no edi so ifiri se na abot entiasi bi na ba sa ha tie se na abot ewu no aha sori se wo sane akọ Yezdi ni na abot bo betru no mo akọfa adi eso verse 17 na awurade asamba TV ni eli anchen se sori sane ko hia Israel ni Ahab owo Samaria no na hwe o na abot bo betru a wo sane ko ho se okọfa di so no mo na aka che no se awurade sie nie wodi ewu na wafa obi ade adi so na akache no se awurade sie nie fa akwa akraman tafre na abot mo ahọ na shano so enti kwaya o fa so a ode pesika no eye kwan papa hone se inhyira butu kwan no reba o da se eye bone so so a ohaw ne amane butu kwan no ereba Bible say nipa ya friends Ahab odi ni tumi nipa ya friends Jezebel odi ni tumi aji obi ajapade efri ni nsem wakunu ene obi hwemi obi tie me ene wona nyankopon na madom so apegya won
na wanye sika no wanye dibia bi no odi dibia no tumi no esisi amanfo wa wo hwɛ me a wo tie me wo nim sa japade na wo gie no enya wo de a anso so no wo di sika ne tumi na agie enti na wo twi nsɛm a mebisa sɛ subaya nyame ma yɛ danadi ye nyina ye fra ye ho nyame ma ye kotena asɔre dam ye kotena masalachi ekotie nyame asɛm ye kotie Koran ye nyina ye se ye nyame ma o na kwanya ye di nipa bi fa so sɛne ye be ye benya japade sɛne ye benya sika ɛna nsutɔbere ye woyi ɛnam obi so nti no obi ajapade nyina asɛn nsuo kwan no wakosi no ama nsuo eto nyina ɛsɛn nipa bi ajapade ekum nipa anso so ɔmfa ho enti me ka kyerɛ wo a wo hwɛ me a wo tie me nyame ba me ba okokɔ sɛ ade bi a wo yɛ suba bi a wo da na die sɛ wo yɛ ɔsɔfoɔ sɛ wo yɛ sikani wo yɛ ɔhene wo yɛ ɔhema wo yɛ amanyoni okota tumi emre yɛ ni nkaso praise God hallelujah enti me ba sɛ me ba be ka kyerɛ sɛ die o yɛ bia onyankopɔn hwɛ God is watching Bible say onyankopɔn ani kyiri wiase o na ɔse ɔpɔ bi a na koma bɛn no na ɔno awurade de ne din hyɛ yɛ dɛn adi aboa no nipa no deɛ wobɛku no ajapadeɛ no deɛ wobɛgye ɛna obi hwɛ me obi tie me obi abrɛ wawu na ajapadeɛ nyina busua bi aboabɔsoɔ ɛgye ajapadeɛ no afiri mmaa no mmɔfra no nsɛm ɔbaa kuna ne nsɛm ajapadeɛ no deɛ wobɛgye o na akyire asɛm no ɛno ne ɛnɛ nsɛm a mede brɛ enti suban a moda na di yanyɛ nipa a ɔmo yɛ huwofoɔ akɔgyina hɔ akɔtwa ntorɔ ɔmo de nyame din apae mmoadadeɛ wɔ kurom hɔ akɔtwa ntorɔ sɛ nipa yɛfrɛ no Nabot wakasa tia nyankopɔn na ɛne ɔhene ɛwɔ kurom hɔ ɛno nti yɛnsi wɔ n'aboɔ ɛma nipa agye atom ɛna wobɛnya nipa a ogyina ahemfie wobɛnya nipa a ogyina court wobɛnya nipa a ogyina ɔdi adanse deɛ ɔka nyina anim sɛ onim sɛ nyɛ nokora o anso yama no deɛ bɛn adamudeɛ ɔse woboa na me nsa ka agyapadeɛ no asase no me nsa ka sika no metɔ ka baako ama o mɛboa wo metwa prente kita ama wo mede wobɛkɔ amanfoɔ kuro so mede wobɛkɔ holidays enti deɛ ɔkɔ akɔyɛ nyina ɔno anim sɛ ɛnyɛ anso agyapadeɛ bi a ɔbɛnya sika bi a wɔpɛ no nti ɛna wokɔ nti wo a wohwɛ me a wotie me mebɔ ɔkɔkɔ sɛ nipa no deɛ wobɛku no nipa no deɛ wobɛgye na agyapadeɛ no afiri ne nsɛm sika no deɛ wobɛnya agyapadeɛ no deɛ wobɛnya na wodwene akyiri asɛm sɛ wonya wie adeɛ na ɛbɛsie ɛno ne adwummerɛ yi ahintasɛm a mede berɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛnɛ nipa bebree ɛhyɛ ɔhaw ne amanneɛ anso ne wura fi naano deɛ ɔyɛ tia obi twa ntoro ato obi so ama deɛ wabrɛ anya ɔde ne nipadua yɛ mfinhyia pii obi twa ntoro to ɔhene bi so sɛnea ɛbɛyɛ a na konwa bɛbɔ no ɔhema bi so sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛgye nkonnwa no afiri ne nsɛm obi twa ntoro ato sɔfo bi so sɛnea ɛbɛyɛ a ne members nyinaa bɛfiri n'akyi ɛnɛ wo a wohwɛ me a wotie me obi twa ntoro ato panyi bi so sɛnea ɛbɛyɛ a na konwa ne position ɛbɛfiri ne nsa Bible sɛ yɛnyɛ nipa ɔmo akɔtwa ntoro ɛnɛ deɛ na ɛkɔ so ɔman Ghana ne deɛ na ɛkɔ so wiase deɛ na ɛkɔ so amanfoɔ de ɛne brɛ ɛna agye nipa bi agyapadeɛ afiri wɔn nsam nipa no te ase ɔbrɛ ne deɛ ɔne ne yere brɛ ne deɛ ɔne ne mma brɛ ne deɛ oyɛ ho ɛnɛ ɛno na wo a wohwɛ me pɛ sɛ wotie nyame asɛm no yie ɔse ɔkɔ no wie yɛ na wakɔgyina ɛbɔbɛtuo no ma ɔgye agyapadeɛ no afa no onyame a wɔsoro no ahu na wasoma sɛ kɔ ne nkyɛn na kɔka sɛ bi nkyerɛ no enti wo a wohwɛ me a wotie me no ɛkaa no a woda mu no efie no a otimu company no ɛyɛ dɛn na wo nsa kan ɛyɛ kwan papa a wobɛdi so aba ama wo nkyi ma nyina ba bɛdi so aba bi na ɛyɛ kwan bɔne so de a due
so how ebutu kwan no retwem yentie yento aso osofo wose sawrade sie nie fa kwa akrama tafre na aboto moja eho na ehu no eho ana akrama betafre wo nso moja na ha ka che Elia say wahume metamfo na wose mahu efiri say waton wo ho aye de ye awurade ani so bone hwe me de bone be ba wo so me de bone ba ya dan be ba wo so me prawo akọ na matwa wo ahababere ma biara a ewo Misraim mu ewo Israel emu akoa na ode hye tie me ye osofo bobo so kakra nipa ya France Jezebel ene ni kunu Ahab omonko ano makum nipa baako pe no wakuno nyankopon se de edi ka me de bone be ba wo so na me plawo akọ nyabotre osofo nyabotre me de bone be ya dan be ba wo so tie number 2 o se senia ukum na abot ma kraman etafre ni moja no wo hene a wanya ni monyam ohima a wanya ni monyam no de edi ka wo hene wonso so no e krama be tafre to moja o se number 3 o se oma obe omodan o se hwa me de bone be ba wo so me plawo akọ o se me prawo akọ me prawo na matwa ahababere ma biara o se nyame so be pra te se de yede praye e pra no no se Ahab be biara wawo nti wo a wo hwam a wo tie me o papa ye bibi o mama ye bibi na se ade na o ye ne enya apan mo ka o no ha o no e be ba e bi be kan me so ha no be hedan obi hwam obi tie me o wafa bi o suwa obi wabusuani bi o papa bi o baby di bone bi kwan ode kwan bone na enya ne ho pesika kanokoro na udi eche didi adanse o ha no ba ebi be kan o se praye no ode prani fie nti nipa bi o wo bia obanya problem to aso o se na matwa ahababere ma biara o se nipa biara ahaba sanyi bia nipa bi ahaba wo ni be biara ye bi sa se ahabo ye bole no ni be bi ye biara anso se ahabo be biara obetwa na twene o se akoa na ode hye o se obi bia wo ye adwuma kura ma ha obi bia wo ye osomfo wo fie ho enti wo a wo hwam ya wo tie misike bia wo nya ni ajapade bia wo nya ye tufu se firi ho na nya sa ha no ba ebi be kan enti o de gigi nipa bi echi na ya dan ko hye nyina echi na twantoro amane be ya dan e ba oso foto aso o se na meye wo fie se Nebat ba Yeroboam fie ene Ahia baba sa fie huru a wahuru mebo na wama Israel aye bone no enti Fakosi 29 o se na Jezebel nso awurade kan ne ho asem se akraman ba wi Jezebel na tie wo so a wo ma futu bone ohita du akire wa wo hye nipa bi kutupa obi ya de anya wo betu no fu no wo di suban bone ayeden esopoto no se wo abrokire se wo Ghana ba bibi owo biara wo hye metie nsema me na wo kan wo fa hu ni dawo over huni so wo Asia owo Europe owo America owo Africa owo Ghana ha ana wo Kumase owo Nkran wo takura de takwa sunyane baby owo bi onfa huni dabi subanya o danadie a edi ohaw ekoma wunua ekoma wamane se nipa na nka hwimpo a di obo so ne asase se nipa ne ya nyame ba se nipa ne nyame wa pam de a due akrama be wi Jezebel na o si Jezebel so akrama be ya dan ebe wi ne nam Yezri fasuo ho Ahab fie a obewu kromu no to aso akrama be wi ne nam na de obewu nwura mu no ewiem no ma na bedi ne nam o si de obewu wo wire mu nsoso no wiem no ma bedi ne nam de obewu fie nso krama be do bi obewu wo fie nsoso krama be wi ne nam na Ahab ti nsem yi tie ehona me ni pado do achi no Ahab ti ensem hwede Ahab ye oye
Sunsan ntade mu. Ahab sunsan atade mu. Na ode yituma fry. Na ode yituma fry. Na ode abuada. Na ode abuada. Na ode yituma mu. Na ode yituma mu. Na nanim ye sam. Na nanim ye sam. Na Awurade asɛm ba tips ni Elia nkyɛnse. Na onyame asɛm ba tips ni Elia nkyɛnse. Wɔhunu sɛ Ahab abrɛ ne ho ase. Wɔn sɛ Ahab abrɛ ne ho ase. Esan sɛ wabrɛ ne ho ase. Esan sɛ wabrɛ ne ho ase nti. Meremfa bɔne no memma ne blɛ so. Meremfa bɔne no ma Ahab brɛ so ɛhɔ ɛna haw no problem kɛseɛ no wɔ no. Enti nipa bi a wodi n'akyi no wanhwie yie. Ɔde ne san ba abɛsan na ɔno deɛ ɔbɛfiri mu. Na wo deɛ wanhwie yie a wobɛkam. Ɛna obi hwɛ me obi tie me suban bi maame bi awowa ba teasefo asase so ama maame na ayɛ wo wɔnyini ɛna hwɛ kwan a wodo maame fa so enti wo maame adidie mu ne naye mu te sɛn obi hwɛ me ɔpapa na de ne ba teasefo asase sika wo pani agapade a wo penti no o maame no papa kora o mfi won enti omu wudi a okɔ akɔyɛ o ma brempo yie kɔyɛ o ma brempo yie ɛna me maame na ewu me papa na ewu no ɛna tie nyame asɛm nipa yɛ fɛ ne sɛ Ahab sɛ wapa atwo wayɛ fasting wadam dry fasting yɛntie de nya ɔse ɔha no memfa ma ne brɛ so meremfa bɔne no memma ne brɛ so na ne ba brɛ so ne ma no brɛ so na mede bɛba na mede bɔne no bɛba ne fie so enti bɔne na ɛbɛba no ɔse ɔde bɛba ne fie na abusua ni nyinaa so hallelujah ɛna yɛ mmerɛ no nti sɔre no wa enti ɔkyerɛ nyame yɛ adom a yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛtoa so na ewie Ahab nsɛm no enti ma me nye wo nsɛm kɔ wo nkyi kakra na wɔtwe me si suban a nipa bi pɛ sika wɔ yɛ brɛ so yi dodoɔ no a yɛ kwan bɔne so so ɔbɛnya sika ma obi ewu a ɔmfa ho ɔbɛnya agyapadeɛ bi ama obi esu a ɔmfa ho obɛtwa ntora ma obi aware egu na ɔde anya sika a ɔmfa ho ɛnɛ me ba sɛ me ba bɛbɔ wo kɔkɔ wo a wohwɛ me a wotie me sɛ nipa pii na afa kwan bɔne so ayɛ dɛn anya deɛ wanya yi na ɔmo awie yɛ no ɛte sɛn hallelujah amen nipa pii ɔmo awie yɛ no te sɛn na wɔtwe me bɔ kɔkɔ sɛ ɔse deɛ ɔpɛ ne ho anya na wanfa kwan papa so no ɔte sɛ aboa kɔkɔhwede a obutu kosua a ɛnya ɔno a na ɔtoyɛ so na awieyɛ no Bible no sɛ nipa no ɔbɛyɛ ɔkwasea na ne na no nso so Nyankopɔn sɛ ɔbɛkyɛm hu ti nyame ma 80 years a ɔbɛnya 40 years nyame kan sɛ ɔbɛdi 100 years a ɔbɛdi 50 years nyame kan sɛ ɔbɛdi 70 years a enti nipa bebre suban bi a ɔda na didi pepe sika ne deɛ ɔpɛ ne ho anya ɛyɛ Proverbs 17:11 ɛna me ba sɛ me ba betufo sɛ enti asase so a ɔbaeɛ no Nyankopɔn sɛ ɔde mmerɛ ne na na ɛyɛ na adeɛ obi ne hyɛbre ɔde bae obi deɛ ba ntɛm obi deɛ ba deɛ bɛn Onyankopɔn hwɛ nipa a yɛfrɛ no Abrahambɔ so ɔbɛhyira no n'asefoɔ bɛyɛ sɛ mpoano anua ne mu na ɔbɛyi n'abusuakuo 12 nyinaa afiri aso ebisa sɛ Abraham na ɔwo ma sɛn Abraham kra na ne ma yɛ sɛn hallelujah amen wa wo hwɛ me a wo tie me deɛ meka kyerɛ nyinaa ne sɛ ɛna akua ayɛyie nkwa so me so mɛfa so ayɛyie akua kwan bɛn so na ɔfo aso ɔde bɔ bra nya sika ɔsom yɛ ɛna ne mmerɛ so nyame pagyae enti wa wo hwɛ me a wo tie me ya wasi fie ya ɔtɔka enti kwan bia so me so mɛtɔ ka ne yɛ agyapadeɛ ne yɛ na kwan na wo fa so de pa agyapadeɛ o de pe sika no ɛyɛ kwan papa anasɛ kwan bɔne ɛna wayɛ no kukuamu o deɛ nipa yɛ fɛ ne sɛ Ahab ne ne yere Jezebel yɛ no obi ehu o aso Nyankopɔn nipa ɔbɔ ɔmo pɛ nyinaa no ɔmo yɛ no kude obi ehu aso nyame na ɔbɔ ne so ne na asase na ɔte soro wehu ne nyinaa aso Jezebel ba deɛ bɛn Eli ɛyɛ friends Elijah kɔ na kwa ka kyerɛ ne sɛ wobɛkɔ no ɔgyina bobeturo no mu ɔgyina obi agyapadeɛ no enti agyapadeɛ no a wagye a wakantan so a wode nya sika no nyame bɛsoma ɔbɔfo aba hɔ
nyame ba ya dan obesoma obofo amanaba ene na wotwe me tumfo ene kuo bebere na abaso wo wiase anyame madi akire oye sofo ma me kuo ya wo wakodwe wo di akire no enti die ne ya kire wo kuo no mo Kristo ni nyame ba wo hwe me menua kremboni hajia kuo na wakodwe no die ne ya kire ne koran kura amfa Kristo ni nipa na odi ohun abobo wo no die na omoka Kristo ni enti sana tetefo no ebobra sana Psalm 1 verse 1 to 3 ko se baby wo kra na enko gina o se nhira no ni ku a onya dan o se onante je ben abonefo akwenso enti ni podi o machi ni pa na mo pesika na ye kwan papa ena me ba se suban ye da na di ye generation eno na ma how bebre etoto ye na de ahye nsam hwe ho ye wate na wo ba asase de o de hyebre bai na bre no so a onyankopon be dan ebe hye wanumonyam o se se bre no so a wo behu onyankopon de ben enumonyam nyame ma wani mra ho so amen osofo hwe me nyame ma wani mra ho so o amen ogidi ne hwe me nyame ma wani mra ho so amen ohin ne ohin ma hwe me nyame ma wani mra ho so amen na nyame amfa o ma asase we so kwa sa ogidi se o som nyame ti asefo na sa no kana sankafo mo matimi ensa o se bibibia wani mra onyankopon ahyehye no osoro we ase nyame nhyira amen nyame ya adoma o kyena ye behwe bone na Ahab yoye ne insema ye ka se kwai wafa so anya ajapade no wonso so no obenya so aketua o kyena behwe suban oda na die nyame ya adom na Yesu ama ye behia ye hu o hawe ba ne fie de toto no nyame nhyira amen amen sabre de nyame asam ba obi wo ho a wo di asenumfo because we di namfofo bi achi wakodi adanse kurumu bi ena wanu etimi de how brawo etimi ma onume nyina sei wonim se de wo kan nyina ye no krobo okoye kura ache more than 10 years 5 years 2 years 20 years and so ene afe na ketua no eba obo so so afe na odi nipa bi achi nipa bi ya yedom ena mitufo ma wani mra ho so ye ba fidie so a ye ma nipa ni ba wo ho so na yaka kyerɛ wo sɛ asase we wo wura hallelujah amen nyame asa no papa ye bompa ye mu bebere yetuwe sa nsema ye ka onyanya victim enti wo bompa sɛ nyame hyame den na me so man koye te sɛ de Ahab yoye ode ne tumi yoye de Jezebel de ne tumi yoye me so man koye huhu ni mrante na nipa bi bo won pa mo mutimi ko twa ntoro man koye bi Rade domina shame de mami wie kodro honhom amiti bi nkuta me mudiem won susu a wakotom no sira urade se onfanchel ye bompa ye di kaka sa urade Yesu ena anyumre yi ena homachi ena no pay ewie sese ye urade wasema ba urade buame na mami wie kodro honhom shame den na mane akọ benkum anase nifa Ewrade nsusu medimu fo enti mesrebo ne fache enti Ewrade fache me hume mabo enumre ya wo Yesu de mo bie wa no na bompa wo Yesu de wo Amen. Ye ba fidie so a ye no bompa se na wotwe nche ba asomon sem no edos. Yes.
ye bom paye apagya ochena ene na de kye wo nwuma so wade ton okoni abedie ka obetrem akọ se obonefo ne hihye bi etia wo etia oba etia wo adwuma Awurade panguma ka se Awurade Yesu me bom paye ede na wotwe na aka wo mu no ehya wonsa me ne mabusua me difre ne yefiba obonefo ne hihye bi any evil agenda we break out in the name of Jesus. Just break out. Open your mouth and pray. Any evil agenda, the power with human, will yes to them all. Shout, I break out. Shout, I break out. Shout, I break out. Any evil agenda, I break out. In the name of Jesus Christ. Now what in Chabao? Obo na what bi na yade bi be che no. Yade bi be che ne ba. Na what bi na onya problem won adwuma mu. Obi hwe me obi tie me na what bi na ne in charge ne director ne boss. Obi hwe me obi man so. Okwa adwuma no akohye ohaw. Ye bom pai se na what nhihye bo ne bi o mo hyehyɛ ama obi a enya adwuma. Se ne esie tie mo se we break out no enye ho ka say amen wa mo share wo Facebook no so bia no say de be yade amaninya adwuma say obeko bia type say I break out. Shout to type say amen. Type say I break out. But who say your friends say I break it out. So na Alice amwate mo nyina gina so am more fire empire eduru so nyankopon so onim de hiaw aso je se wo bisa samre empire yeduru so no odi wo nsu afasi o TV no so na o radio no ho na ya beba empire gu so wo documents bi ya momu bebere kura no o hia se ya email wo e wo o email mbumu anase ye teso message o hia se ye frɛ e maaye obi bia lock fa phone ya den to radio no amaf for Freddy adanse se me de to so obo ha obabi bronsam oche no bronsam gina fru nsem fato obo yade ha oda hospital oda yade pass do no num kra yade ne yaden samre ya fansiosi o ye bompa wi anum bi nyame o ye yare safo ne yare sa tumi be wuram ka sa urade yesu o se ye fa ya ha o se ye fa ya ene amane anyina emra wanim efri se odwire ye ho o so ne ma adwene ko a odwire wo ye ho enya musuo de o so be ma awie ye papa ene ne da so o so me ha oni mama ni eni me wo bi man so obi kuro so aware mu adwuma mu apomodin mu Kristo so mu wo Yesu dem bia wa no bompa obi ya no so
Jesus Christ. Erade obi a ohwe me a otie me. A ohwe na koma so ade egu awrade so. De ohwe me a otie me o yare. Me bom paisa yare sango sram to so. Amen. Ayare sango sram to so. Amen. Obi a ohwe me a otie me wo obi man so obi kuro so. De ye okrata sem, de ye credit hour. Ejuma na wo ye no enson wo hia bibia free home offices me bomb pie ma o twen say ye be renew papers bi ama wo me bomb pie say nyame ngo sra ntoso o nyame tumi ntoso o nyame ahode ntoso o hwe mi wo bi man so obi kuro so wo hia ba wo hia kunu wo hia yire wo hia ejuma me twema wo yeso demo me twema wo yeso demo o hwe mi e wo man yi mo o man Ghana mo o hwe mi ba bi tie mi free bia me bom pa se wadwuma sem Ewurade ma ne nya yie wa ware sem Ewurade ma ne nya yie documents bia o ye Ewurade ma ne nya yie obi hwe mi obi tie mi bronsa me je oba bia free wonsem wadwuma egu usika ehye wanum ye egu ase me bom pa se Ewurade nkama we Ewurade nyama we wa koma so ade mmere mo how biara wa koma so obi ton ayento obi hia sika obi bia loko me bom pa se ade bi esi kwan bia me yifro o Yesu demo ye obi a hye wo bo o twen bo hye bi me bom pa se emrem o Yesu demo awrefre sunsu bia me yifro ho o Yesu demo amen mo amo Facebook no so bia mo type amen enya ho hallelujah Amen. Empire duru so no ma menya dan me bapa me ma wani ba ho so kakra obi hwe me daye ni padodo tan so eye se obeso daye no bi ne da na ya dodo no aye kan se spiritual marriage na sa de edini panya papa se obeso daye no obi ne oda anase oni obi da obi o hwe me a o tie me ye wa mafo by nature no nyankopon se no bo ni wiase no oye bema na onware ye by nature no etoda oni oba nhia ewomu a nyankopon na ankasa ma o system no ankasa timi ye dan ebetweko eno nya spiritual marriage ono nyankopon na ye ne sa na obi hwem obi tiembu okura wo yire obu wo kunu obu okura wo tiem kura wo jole wo mpran bi so if you only need that dem hokura no obeso dae no obi da obu okura wa ware o she ring obeso dae obi timi yi ne yire nim ne da okuru nim ne da eye ohaw de edi kan so ye Kristo ni a ebra usunsum ase ma wo ye mmere wo honhom enti wo ye mmere bia bibia timi to won se nyankopon kura bo ni pedua no ama wo immune system se enya den se na be ya ntonto bi ni yare bi ba ebeko atia enti nyankopon so obo wo no nyankopon abomoden ama ne ho nkurukuru jabi se ma ho ban o se ne honhom a ode asowa no ama oje da no se mo enti se ososo saa daye na ode wane te kura hwese na se ye wo physically no aye basa enti no oso saa daye na ema onuama nyina wo ya mmere wo honhom enti no bo ha osina me ye hyepa na me nam ti me bompa saa daye na eto mmere ye to so de eto so mieno esan de bad luck ebere wo ye bibia enye yie obi timi ye dan ekọ adwuma se yesi de what to provision enti wo be ye adwuma be ye se 3 months 6 months ansana onko akọ ye do to provision no what no over year 2 years 3 years even o juniors nyina obo so promotion no o junior staffs nyina abesan ho onya so daye na ema ebreku nuama esa nuama obo okro ye osofo no hwe me aso sa daye na so fere nuama bu wanya ho adwuma ebebra wase hallelujah Amen. obes oso sa daye so send yade brew obo so obeso daye kra na ne betena ne ho ase esa de yade ebrew ti mo amoso so sa daye no be very careful wanya ho adwuma esa ye adwuma ena se wote aware ase a unya asudua aware na asudua nim se unya aware ye nko so dia ene esa si aware no kwan nti wo se ya hyeja aware na bibia bebom ya hyeja aware ena momo bebere sa daye no oso a ewo kwan bebere ahodo na ewo so no
obu ha ade no be ye bia o ye bibia na oso saa dae no obu ayi ani nyina kro timi so no just one pe okay that say obi bibia ye ho adwuma obi hwe mo bi tie me emuntum ta chew enya de papa emuntum ta chew a chese force sa den ene ya soma mo se be bere onuama se enti ba wo so se ya na be sa onuama nyina emuntum timi chi obi ji se ya perew Emma unyama nko yie da unyama peja se den ebe san na chi ye de mra na ye adwuma nti o chan na ebe bie line atum se dia me no bompa ye twato ye bompa ya ka che Awurade se ade bia wonfa wani hu aso edi wunya edi umanya ye bompa ye se dia fie ho na adwuma nyina so hwe Yesu moja ka se Awurade Yesu ena na dwi ye ma bia edi minya amemfa mani hu aso edi minya Awurade o tumi so Awurade peguma me Awurade ma de ne nsai for Yesu demo dia wa no na bompa Jesus Christ ya de mra na ya adwuma nti me no bompa ya ego o documents ne unsio so me suma Awurade asem se isobia wa peja enani Yesu moja enani ya resensuo enani miracle water the odi nsuo ibeye biara adanse ni echire documents bia wa peja egu TV no so de ekuta wo nyame favor ntoso nyame ahode ntoso nyame tumi ntoso me twe adanse me fra adanse egu so ma me do fie ho no demo nyina hwa Awurade nsa nyame ma wo na wo nanya wo de wo Yesu demo amen ye fra fidie so me de 1 hour esi ho eye 10 to 11 o fra ye numbers na egu screen no so nyina ye sabeka ye no be bompa number na di kan was screen so na medical aba esa ye WhatsApp number eye nipa fra pan to fra no wanya send no message and answer voice note ye be attend it to you. No medical is 0557 000 967 0557 000 967 no metosu mieno 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no me twato ye 0553 53 89 0553 53 89 no me snimi sending na ofra me no be bompa e efri sabre ekosise ebebo 11 ebia nyame asem na baaye no o pese obisa ho asem ade mesre nyina no se fa ho ma Awurade fa Yesu se wa Awurade no wa okra agem kwa bo modin ase wo de be ma Awurade na Awurade wo nhira bebere de ma koso no oni yensom o kire behia mo nso so amonya tara wa na ebo ahomache 5:30 a fa ofidie no to 5:30 to 6 oba won sa nyankopon gusu a onam so agi amanfo mpempem eya memene da so fa TV no to memene da 6 o'clock fa TV no to Sompa ena kwasi ada so 6 o'clock na obehu nipa nyame ena meso a ojo adanse ne yepi nyame nhira ochina the same time ye be she enyi TV no mfiri Sompa no radio no koso anetie na nyame nsam na asofo bebredi akire bye bye.